official language edemayen na gina so ne say official language ayewo English no ama obi kasa ndi kroi ana oman tu antumpo nyina akra no fa 90.7 FM de din kan mu de mu boda wuro mu kyerɛkyerɛ omanfo mu na omanfo hia mu dwumadie mu minim sɛ kasa ya de a ɛho hia pa nia yewura speaker kan no wa ɛtew sɛn me pacho me da se na me fa akwanya yeso na machia atiefo nyina ubisa me a na kyese kasa de me de me nsu sie mu no kasa no tenka ye wor ba kwa oman Ghana apueye anafo atifi atoye nyina ye gitum na ye kana ye te ase de a me de me nsu sie mu no anka beboa na emum mo se kasa ebia adani ye mai mu ha no ya akwanya ne se ye ni nipakuo ne mpese na yuzu bofu nso bebi wo ha se me de bofu kasa na ne eketi ye ni nipakuo na se ethnic grouping a ye ba ko pe ye from my me kasa my ye culture ana se ye ni ye de da na di no e ma ye kasa so dance free obi dia mu eno nti no ye wo kasa akanfo ka ana ye wo kasa sabi ye nyanom de foka ye nyanom wo south foka empo akanfo so wo mo kasa dance empo kasa no kura no ofa ba ko dia e san di dem bebre ofa panse twi ana sa akanfo kasa o mo se wo kuatun twi ye wa santi twi ye wo ye ha no bunu de ida kwa se dia ma na kwa ye hawo ne se ye ni kasa ba ko ana so ethnic groupings ne enye ba ko ana se enye kase ba ko e kata keso ni nyina so enu ti amakata no adult ena obi aso pese or expressing no ana so pese kata no ni nia etene ho ase enu ti na amasa hawo no aba no na me hwemu a wiase da bi bebre no ano ye wakata ba kwa mu nyina eka ede ye aduma empo ena omo de cheche nkwala ade o fa ba bi de China say ya omo kata ye ba ko obekom na de China omo wo nipakuo na ethnic groupings a omo kasa nkete wete but omo Chinese kasa na omo de kata omo nyina so eno ntikura no computer software a yesian no omo dia omo sala omo dia omo language omo use alphabet no omo use inscriptions omo de sai ayi bi na wale de omo de cho na omo de omo kasa ha nti ama akwa ti say ya how ni say ye ni ethnic group ba ko pe ampata sa wati ma say ai ni aha ye groupings ne dos eno na ama akofa hawa ba no so we are seeing na akra ye wakasa ye common to everybody ye English and answer for kasa and what you know your French your Portuguese na ye hanum no o mine cry na ho na fa English ne to nchan ye wakasa hodo bebre enti braso se me gani mi susu se nke braso se 90.7 kasa ba kwa ye nyina ye beti ye ho ase na se ye de be ye means of education na se medium of instruction e wo school se ye de be che nkwala nyina de no mbesi ase a anke be boa mu ne mum enye da kopa de ye efi se to kasa wo di kasa ba kwatu na de aka ni na akoda nchen a obi so kasa wo kan kasa boa hye so bi o free stream ala o free water na kwa kasa nfa fanto ho na me ye o kasa ye ho fa twi enye medium of instruction a ono so kasa on twi no e ba ka for how be brain e say ya tu e boa na ye hwehwe mu se kasa we ana ye de ye nyina ye ne manfo ne kasa na ye bisa se e wo mu se ye wan na kasa ye won fante kasa ye won kan kasa ye kasa na hodo eso ya ye susu ye ho hwe ne se kasa ye almost common to everybody and just on me ya dina ye se Ghana ha pa kasa o ko ba bia obi a try to be kai won se variations o mbi but kasa obi a person kan be ye twi ni ese o kan bo fuka ye na obenya obi a obetwe makotwi ama nipa na one ne kasa na obede obeti ase eno so nche kasa na aka na hu hia ni na ye ntobwa se eni kwanye be so aye ne manfo no be kasa ni ya tum se efi sa medie sa kasa we enye twi na me kasa ye komo like e be ye komo na ma ye nyina se obi nkwa kasa bia ye de twi tum nti me kasa no de mo yi mi to twi pa to sa what say right aha yo nti me de msusu se tenka ye nya kasa ba kwan me boa ye nyina na Ghana to ya kasa na ye de be ye kasa official language a empo na ye be tro enkrata akwa ma no ni
ɛne na abɔfo sɛ ɔmo ne yɛdi nkɔmmɔ ɔmo fa ɔmo bɛpɛ ɔmo ne yɛbɛdi nkɔmmɔ afa so anaasɛ ɔmo bɛpɛ bi ama no akyɛkyɛ mu na ɔmo ne yɛdi nkɔmmɔ a anka bɛboa yɛn nyinaa bisɛ sukuu a yɛkɔ yi bɔfo na yɛkyerɛ yɛn mɛ mpo ne yɛkyekyɛ obi kasa na ɛba ho a wɔde bɔfo na ɛkasa akwadaa no nti akwadaa ne bebree wɔ hɔ a ɔmo ankasa maame kasa na yɛde wɔ maame no akwadaa ne bebree wɔ hɔ koraa a ɔmo ntumi nka ne yie sɛ na wɔsɛ ɔmo ka no nti yɛnwene ho sɛ ɔman yɛmpɛ kasa bɛboa yɛn nyinaa na mmom yɛnkɔsida nneɛma bebree sɛ ɛbɛyɛ a obi so nkɔdi ho yɛ a ɔnka sɛ na nka me so me deɛ no yɛgye tom a nkɛyɛ mɔkɔfa wei mu deɛ na wɔgya yɛ deɛ kyɛ sɛ mubu yɛ nimtia yɛsɛ sɛ sɛ ba ne saa ɛyɛ sɛ nimtiabuo na mmom sɛ bɛboa yɛn nyinaa no mema ɛmfa so ho obi fi yɛ petition a wakɔ college awie na yɛde no aba sɛ ɔmɛkyerɛ adeɛ na ɔno no firi nsirɛ mu nti fa sɛ sɛm kasa no na ɔte ɛne bɔfo na yɛde na ba yɛ ha no mu sɛ yɛ ha no predominantly yɛka twi anaasɛ yɛka bono kasa na yɛde na ba ha no mu na ɔnte twi kasa no na afei so bɔfo nko a na ɔka nti na akɔyɛ te sɛ ɔne nkwadaa ne kora ɔkyerɛ ɔma deɛ a ɛnam sɛ kasa na ɔka nkwadaa ne nti na ama ntiaseɛ no ayɛ didi nkwadaa ne nti deɛ ɔka ɔno nso so nkwadaa ne kasa a ɔnte nti na afei wɔsɛ ne class hɔnom no akwadaa ɔno yɛ sɛm ni a ɔwɔ class hɔ no ɔte twi san te ne kurom kasa no tikyɛni ne kasa a na akwadaa na kyerɛkyerɛ na bisa ho sɛ akwadaa yɛkyerɛ n'adeɛ na tikyɛni kasa ma ɔno akyerɛ na hufu adeɛ ntiaseɛ ne bɛyɛ sɛn pàtó sọ àti àṣẹ. Bàtẹ kasa bi wɔ hɔ a yɛn nyinaa yɛ te si akwadaa so kɔsi panyin yɛn nyinaa ɛnoa ne yɛ kasa ɛnoa ne yɛ twerɛ ɛne yɛ bibi a megye ne sɛ tikyɛni ne ka asɛm akwadaa bɛte ase akwadaa so ka asɛm a tikyɛni bɛte ase na yɛn nyinaa yɛakɔ yɛn nim sɛ ɔman baabi a kasa firi ba yɛ deɛ yɛhɛ Ghana yɛaba kɔsɛ mu a bɔ kwasi broni britain fo bɛdi yɛ so na ɛde bɔfo kasa na nsɛ ɔmo nya mma yɛn na yɛwɔ yɛn kasa yɛ kasa sɛ dɛm ɛde aka no bebree na yɛka na bɔfo ne ba yɛ ɔbɛdi yɛ so no ɛna ma bɔfo na bɛkata yɛ so ɛnso nka akyi yɛbɛtumi asan akɔ akyi na yɛn ayɛ adwene ho sɛ ɔman ɛma obi baako pɛ bi ntena baabi nka sɛ ne de bɛ ne mposi na mmom yɛyɛ consultation yɛne amanfoɔ ne nkasa na ɔmo nya mo ho nti akyɛ sɛ yɛnya kasa baako a ɛbɛboa yɛn nyinaa na kasa na yɛbɛnya no so ɛnyɛ deɛ ɛyɛ common to everybody so obiara bɛtumi ate ase ɔbɛkan ana ɔbɛka no wate ase na nkɔyɛ dɛ mmara na yɛahyɛ nti no ɛwɔ sɛ ne yɛde yɛ adwuma deɛ na obi nte ne ho ase mesrɛ sɛ wofɛ me anɔpa bi a meso makyɛnkyɛn no yɛyɛ kasa baako a ɛbɛboa na mmom ɛyɛ ntoboaseɛ na afei so no ɛyɛ nkɔmmɔdie na yɛnhu kwan yɛde bɛfa so sɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔyɛ mpepehoa de yɛ na kyena bi obi mɛbɔ yɛ so boɔ. All right. Enti Auntie Mariam sɛ anɔpa yi yɛmfa ne sɛ yɛabɔdwa ɔman no nyinaa hyia na yɛde wagyina badwa mu sɛ tu yɛmfo kyerɛ wadwen Ghana kasa ahodoɔ a yɛwɔ yi nyinaa yɛnyi baako a anka wo nsusu yɛbɛyɛ dɛn. Asɛm wei deɛ okay me deɛ yɛdɛ me nsusu yɛ no wo sɛ akankasa no meka akankasa a yɛwɔ twi ɛwɔ asante twi yɛwɔ bunu twi yɛwɔ fante yɛwɔ but wo sɛ ne nyinaa no yɛ ana commonalities bi wɔ mu adeɛ bi wɔ hɔ a ɛnam ne nyinaa mu nti mesusu sɛ akankasa no mu kwa wokɔ sere ma ɛwɔ mu sɛ sɛmfo dodoɔ no but wobɛ sɛ ɔɔka twi no bi a na ɔmo to nation na sɛ dɛ ɔmo si kasa no nti ɛne na mu kakra but wotumi sɛ twi ase sɛ ɔka a wotɛ nti me dɛ me nsusu yɛ mu sɛ akankasa no nam sɛ afanan baabia obiara try sɛ ɔbɛka bi no nti no mesusu sɛ akankasa no mu na yɛdapte a ɛno nkyɛ sɛ kasa aka no yɛbu ma no ntia na mmom sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnya one common ground ne yɛtumi aka afiri hɔ nti me dɛ mesusu sɛ me dɛ made nkyɛ mesusu sɛ nka akankasa no mu na ɛbɛboa. Auntie Mariam finally a yɛno ewie mokɔ abɔnten sɛ mokɔ kyerɛkyerɛ ɔmanfo a wɔn akasa mu ɛne kasa foforɔ mu no deɛ wɛmpa na yɛ a wohwɛ a wɔn si te aseɛ ɛfa. Wɔbusa wasɛm yɛyɛ adwuma yɛyɛ yɛne amanfo hyia na wofa Nkoranza ha associations ahodoɔ yɛayɛ kɔhyia wɔn na ɛyɛ ana bɔfo no yɛnhyɛ da nyusu ne bebree sɛ nipa na yɛkɔhyia no yɛba down to their level yɛba sɛ yɛne ɔmo nyinaa bɛgyina pɛn baako na sɛ ɛbɛyɛ asɛm a woka nipa no bɛte aseɛ but deɛ mehu ne sɛ nipa no kasa no ɛmu kɔsesa kakraa bi te sɛ wɔyɛ tribe foforɔ a ɛnyɛ akan tribe no a bi kora twi na woka no koraa no nte aseɛ no yɛ na ɛnhyɛ da ɛnyɛ pɛyɛ patɔ so wate aseɛ hello ɛyɛ na ɛnyɛ pɛyɛ ɛso yɛbɔ yɛn ho mmɔden a sɛ yɛbɛtumi because sɛ ɛha no woyi bɔfo no to nkyɛn a
me kasa me kan ye asantitwi ana ta bunu twi na school a me koye basic school ana JSS that time me ko su on kan di nkan so nkan na important mu sa side area honom de Ghanaian language be mo wasua no wa cho no DC gra ye gan ti me ti hey me tin kan kasa kakra bi won but aha so na me ye adwuma ana aha so predominantly no akan kasa na say bunu twi na wa ha na wa say o situation hu e wa ha no say kasa obeka no oma ahafo na atile ye wo kana nti ko share associations na ya akan kasa na ye tie de adwuma mo se be ye ombeti ase amai empo ye ko share mo na se bia then fa sa president ya na se market associations ye ko share mo saba se de ye ka bibi na se ye nyanom fa se semfo na se ada try ti bi wo ho na obi wo ho beti na kira se ye be ma opportunity ni pa na kira de ye kana na obi wo ha on ti twi kasa na ye no so kwa nya ne ho nti ase wa cho so ate yo Auntie Mariam anope ma ye na wase ne nkomo a wo ne yedie Basho me se me damase pa me tiefo nyina atiefo eje so abusuafo ene a wotiye ye nuaba Marian Dufie oba Nkoranza na afofom ha aban adwuma a wo kyerɛkyerɛ omanfo yasɛdeɛ emu no ono no da no ene CC no yeda no asepi ne de odeba na yekodi nkomo asɛm yewura Babin Speaker of Parliament ene de tu dwa sɛ aman bi atu mpon no yede wo mo akurum kasa na kyerɛ o made na Ghana high sense ye kasa no so dɔɔso nti no ye nyina ye ntena sete sɛ de na Ante Mariam ka no ye ntena se na ye mpɛ kasa no baako na ye kasa obi a wɔ ne kasa ade nanso Ghana kasa wei ɛna efi na ɛkɔ ye de bɛyɛ adwuma ɛwɔ ye man yi mo ye ne sa ɛbɛboa ye Ante Mariam sɛ ɔno de susu sɛ akan kasa no amanfo dodo na ate enti no sɛ kasa ye mfa saa kwan no so a nka ɔno feel sɛ ebeboa ama bibia atumi akọ enkan ede amai enche bia menuanom betena ase na afi yewura nkomodie no enenso ye dwoada Dr. Amos ebeba bema ye yapomde ho
ena mampani de beka say yenye sa referendum no enti o mampani referendum we dey anka a good idea do but wada roma yentimi mfa wo as individual wo pressure emma meye referendum wo breko the constitution na ekum Ghanaians emma ye Ghana for ye so fa no da ho anka betimi ye ho referendum nti I'm sorry then so mampani wada roma wo suggestion no de ye na so Ghana for sesi am no ka say constitution no aye amamre bi da ye kon a eku yen especially article 71 na politicians mugina so a eduru ode am nyina ma no din muni MPP ni NDC na eduru dia ka de ho na mu sese am wo nchichemu no wada roman article 71 no e na wode ho referendum mo ba besere Ghana for say yensesemu esanse politicians mu di bu Ghana for faso na Rollins no mo ye mra no because of sabre na autocratic no e da so wo ma ene nka e beda wase afei ma menko assemblyman de no so assemblyman de na eno so omampani se ye ma party A ana party B nkom no omampani tena akire no hu se assemblyman abato na ye to ne se enye party din mu no eyenya atwem if he say bra o medi ade mpo no ewom se ye modin se NPP na NDC din mu na we gina enso direct indirectly no eye for political party nti se omampani abehu se ade no moye huyu nya atwem enye MPP so assemblyman ni bi agina ho idin party awo ade nti na saade a yenye ne direct on political ground but what I say enti eno kra de edru ba bi e favor omampani kakra se eno no wo hwe de ekoso wo ground se anokwasem se Ghana for ya yenya atwem hwe metia sesi yi ma men sori nko na men ko declare me ho wo ba bi a mefa nse me to aba na men ka se ma wo party din mu ye nto mame ebi atomeda ebi atomeda ne se obi onimi wo me mpotam nyina no metu NDC fo nyimi ni MPP fo nyimi ni omo ni mitima asem efisa me asem no ba me nim ni ennim se sade etie no saa na meka no ye dodododo me ama asem asinko enso mi ko mu no na enye nokore ye se akwa wo ye nim party awo enti omampani kasa hode edu ba bi a me ne ya adwen se assembly abato no nka ye ma party sem ebemu a edu ba bi anka ebema nipa ni abre na obia nso prade a wagina apre woni party din ama mpuntu a eden akọ na wo sa hwe nya atwema ede to sa assembly abato no e na wo de kae na nso ni nyina mu me ka bone to fa se na nado danko akofo ade o mampani em de pass watimi a lobby se nka yenye referendum bi wo constitution num na article 71 na me di hia me right eho na asem no wo so opede ebu Ghana for fa so pa ye hia referendum anka me yes or no ye nyina ready se be kwa akoto oba se nsakra ma eye bra ye constitution na Rollins no hwe dabi ye ntimi timamufo onyepe we ye mampani ukotene fi agiwei esgracia ye nyi se we ye MP ukotene fi agiwei won so no we ye mampani ukotene fi ye mfa fie we mawo ye nye we mawo ka we nya bedu nsa we ya ba adwuma ni wo resign ye ntimi nchew sa ho no nanka ye hia referendum meda senanaba ene wode a wode aba Sompa FM unso wadwen ewo ehun enti se ni aye kan nyina no se betimi aba so a two constitutional provisions ena ye hwe epese yesesa no ana etwa se yesesa no dia edin kan no ye article 55 clause 3 ena article 243 clause 1 no na mekan bra ugusu a wo ka se 55.3 no say subject to the provisions of this article a political party is free to participate in shaping the political will of the people, to disseminate information on political ideas, social and economic programs of a national character, and sponsor candidates for election to any public office, either done to district, assembly, or lower government unit. International say, Marawi Constitution say, party. Obetimi atata abatu bia just say assembly election kwa okay and on mampani so say wo hwe edru assembly abatu a ahokeka ne say yesi war form ne ade enti no ka yema party for no for mo ho anyimu bi na party for betimi do mo hajima say sesansa amra we
ɛno yɛ deɛ di nkan ɛna 243 no ɛnso ɛkasa ɛfa ɛyɛ tumi a ɔmampanin wɔ sɛ ɛbɛyi MC ne DC foɔ no ɔmampanin sɛ ɔpɛ sɛ ɔgyae saa tumi no mu ɔde ma Ghanafoɔ yɛnkɔ yɛde minti o wadwen ɛwɔ ha ansa nanambo medase pii anɔpa yi yɛma yɛtiefoɔ nyinaa ne yɛahwɛfoɔ nyinaa nso ammo sɛ mfidie no dɔɔso deɛ o nanso mopɛ papa nti Sompa ɛna moyie sɛ wonya yi ne saa na nkɔmmɔ no ɛkɔ so a yɛ a mɛnyɛ pɛ sɛ menkomitie wonya a walike no nyinaa no wasan hyɛ na obi nso anya bi na ɔno nso de n'adwempa aka ho ɛnna ma ɛtumi sipɔ ne yɛduru akyiri na nana ɛba saa yɛma assembly aba no amanyɔfoɔ mmɛgyina bi ɛno mampanin di kan 2018-19 hɔ no ɔno ɔfrɛ dɔm yɛfrɛ ne referendum nkyɛ sɛ yɛfrɛ dɔm nti ɔfrɛ dɔm no dɔm no ama ɛsiane sɛ ɛkɔyɛ amanyɔsɛm mekae sɛ donkuma no kaa sɛ wɔn abɔ game bi yɛfrɛ no matrekew wɔn mu di kan ka kyerɛ mampanin sɛ wɔde ɔnkɔbɔ manfoɔ no amaneɛ wɔn mu nyate aseɛ nkwa da wɔn de ne problem na wɔbɛbɔɔ so nti ɔbɔɔ so wie yɛ kaa sɛ yɛnyɛ na ɛnyɛ amanyɔsɛm na nka nkɔyɛ sɛdeɛ aman binom a yɛsua wɔn mo teɛ ɛhɔ no two party system na ɛwɔ hɔ sɛ anyɛ democrat a republicans sɛ anyɛ ho ahwan a ɛyɛ weinom no sɛ yɛn nso yɛse yɛde wɔn mo abatoɔ compare yɛ deɛ ne wɔn mo deɛ dane ne yɛ deɛ dane deɛ a ɛne yɛn twa saa asa no a nti ɛkɔ wie ne donkuma no nso ɛne dɔm no bi kasae ɛkyerɛ sɛ ɛnya kɔba ne saa ɛba mmara no mu a nyɛ saa ne teɛ ɛni kwan sɛ yɛde amanyɔsɛm wurawura mu nti Ghanafoɔ nye ntom ampa ɛne sɛ ne wɔ mu gu so wɔ mu nom sɛ agya ɛbɛnya aba so no wɔhwɛ sɛ de na nkyerɛkyerɛ ne teɛ no ne sɛ de ansi ankɔ a dɔm no ante aseɛ nti antumi amma so na na anɔpa nyame nhyira wo sɛ wo ne NCC fo di nkɔmmɔ wɔ mo asɛdeɛ no na ebi no nanso ɛbaa ne saa no amanyɔfoɔ ne ɛfa to wɔ mo ho so ɛnyɛ NCC foɔ ɛne yɛde hyɛ wɔ mo nsa nti Ghanafoɔ nso anyɛ antom ɛsiane sɛ nya akɔ akɔduru abato a wɔ mo a ne ba ɔma de hye abato berɛ no aso na wɔ mo de nkyerɛkyerɛ ne nam nti bibia ɛwɔ sɛ timamufoɔ gye tom no ɛfa NCC foɔ so nti sɛ amfa wɔ mo so deɛ a na yɛ den sɛ ne nyintom no ɛbɛtumi ayɛ adwuma afei ebio DC abatoɔ ɛndeɛ nka Ghanafoɔ nyinaa pɛ sɛ yɛnto so aba sɛ ɛnya ba ne saa deɛ recently CDD for year survey bi about Ghana for be over 70%. Yes. Prefer say yɛnto aba nɔkorɛ na anka nananko gyina bi na afei sɛ amanyɔfoɔ nso bɛyi wɔ mo nipa ama no agyina a wɔ mo ayi ama no agyina ɛno na ɛbɛma yɛhunu sɛdeɛ yɛpɛ sɛ yɛkɔ no yɛbɛtumi akɔ na yɛakɔ akɔduru ho ɛsiane sɛ menyina benkum menyina nifa yɛ sɛdeɛ mɛsi aka no nsonsono yɛdɛm paa sɛn sɛ mefiri saa angle wei na ɛba nti wobɛhu sɛ deɛ wɔno nso ɛte hɔ no wɔwɔ baabi ɔno nso wɔ dada nti the moment a wobɛhyɛ biribiara ase pɛ na wɔno nso de ne opposition mind no ɛba bɛhyia wo onim sɛ ɛda asɛboa a ɛyɛ adeɛ sei nti na woyɛ sei nti nana sɛ yɛto so aba a ankɛyɛ nanso ne nyinaa kɔkɔsi sɛ constitution no ɛna wɔ sɛ nsakramu no mu wɔgye nsɛm no bi tom mu wanyini nyina bi so antom okay nti deɛ ɔgye tom no na ɛwɔ sɛ yɛde yɛ adwuma but yɛamfa anyɛ adwuma bɛpem dɛ ade nti ɛnde gye sɛ wɔ mo a ade nti no bɛfiri wɔ mo a okay white paper no deɛ yɛatwerɛ ebi yɛgye tom ebi yɛanyɛ antom nti sɛdeɛ mampani ansa na ɔbɛkɔ akɔtena agua no so no wɔno amfa ne tumi mu nkɔ wɔnka sɛ bi a aduru me so na wasɔre akɔtena so na mmom ɔbɛsen aba timamufoɔ hɔ aba bɛsrɛsrɛ kokuromoti maako ansa na watimi de akɔ so no ɛneɛ na ɛwɔ sɛ nneɛma bi mu nso bie na timamufoɔ nya wɔn ho ntease ho sampa tumi ne yɛyɛ dea nti sɛ obi sɛ wɔbɛdi sɔfo a yaa ne yɛkyerɛ sɛ wayɛ adeɛ paa wabɔ bew na baabi a waduri sɛsei ne nkyerɛkyerɛ koraa nsakra yɛ abam nti wɔdi sɔfo ne yɛahyɛ sɛ de sɔfo no frɛ no na abɛka hɔ na ayɛ hɔ ampa onya hyɛ aseɛ no ara no people teacher nkakrakra yɛde ne teacher ɛbɛwia bohu sɛ wakɔa na watumi aba abɛyɛ ampa wɔde oduyɛfoɔ nkakrakra bohu sɛ yɛde ne saa na waba abɛyɛ dɔkta no nti tumi no timamufoɔ nsɛm na ɛwɔ
ebraso se constitution no ensekremu bi ye adwuma se de ke fa kan ye no saa article bi na ehye soro ho no cross hwan holders no ho no de ye no musase ye ka se ye kan bi edi ni so ne beka enti ye nkọ hɔ ansa na mom se ensekremu be ye adwuma enko ye se ye de ntoma mono kote ntoma dadam ɛwɔ sɛ ɛhyɛ ase firi soro hɔ ne yɛdwiri ne nyinaa agu ne yɛhyehyɛ ne yie sɛde bɛyɛ na ɛbɛtumi asiti obiara nso yɛwura apam ɛna yɛtee ne nka no akua ma memra wo hɔ ɛno na mentie wo nso wadwen one of the reasons nti a ɔmo pɛ sɛ yɛma party for do ɔmo wura assembly election 90 ehia sɛ yɛ amend article 55 clause 3 ne sɛ mostly no na assembly election turnout participation any bibia na very low nti ena omo pese ye de kan ho na quick statistics bi e wo ha ye to assembly aba wo man we mu de di nkan 1998 89 ena ye sha ase se ye to assembly aba e wo man yi mu the first aba ye to ye nya 59.3% turnout 1994 ye nya 29.3%. 1998, 41.6%, 2002, 33.1%, 2006, 39.3%, 2010, 35.5%, 2015, 30.6%. The last one year to ya yen to be a fee when you best to be in 2019, and we are 33.6%. Ushemua, the first election na you free soldier mamu kreba no, and you the highest turnout for assembly election. Apart from that, the highest are yet to make around 35. Owoahene me da se. Ma menchia yetie fo no mo a wo maso Sompa mu nina. And especially me chia ma adwili. And no nko na machia no. Right. Aha. Owoahene de nti atena no ewo form no say. MMDCs no. Omo na esi omampanyi ene na aban anemu ewo form ha se. Ade e fe no local government no. Nanso ohwe yempotemu. Ohwe ya disua ya pomodin a ewo form enkoma sede ene nneoma ewo so mo ye na omanfo ya setena mu no ye ho toye no enkosa nti ene adenti na wo so beto aba no ene all the way de ebesi bi ensi sana sese omanfo na bidwene de bebia bia emra ohwe nneoma ewo senkema ye ho toye se adehia adesua eka ho ya pomodin eka ho yempotemu etisen efia dokoro ya na weni na ye nneoma bi a wosen koma ye zo mo ye local government no wo mo hwe na nkomu siesie obi be kwa adwuma obeye adwuma be 8 hours to 12 hours na katua obeje krampo etisen broni be ye adwuma 5 hours ene $1 se 10 cedis sesen inti ye ho kire ye so manfo because oye nkontabuo sisi a ye daily minimum wage awa Ghana ha say no be 14 cedis or so. And so be ye adwuma 8 hours. Ebi kwa ye adwuma 12 hours. Na bo so me no sika wa de be ma no. Na broni bi so be ye adwuma 5 hours. No waje be $10 a hye ne botomo de. Eye sisie so manfo. Nti afono ye. Enuoma nkoyi e wa ha sei. But na me hwe afro barometer bi. Anomanfo ka so mo de enkomu nya ya pa. Omampanyi enye nomination no ebia eye brother Philip ena minyaya anka mede ne beba nanka wajai ama omanfo ne se monto ne so aba se mo pe no ana se mo mpe no iti ye ne na wo form ha sei ye we ne credibility ye hwe na ho fama edema empuntunwuma na ye ho se ebeto aba ma no ana se ebebo ne galawe iti minyaya pa dia omampanyi obeba so no onye nomination no often panembra no njai to menema ya wo form ha se ni se yento ne so aba se ye nije ne ho wo mra no mesi ya namu ana se ye mpenu nti onfa ne nko nti Owoahene kakra me pese meka edefa asem no me da se bebre akua brother Philip and so atan brother ma akwa aba na weekend na etisen very well ye da nyame ase na mamentie won so wadwen wo hwe ba bia akua ede efiri ye ya say president you be the number say DC MC ya nipa no feel say nye wo na wo de me baaye nti no
se me chi akura wo me nya accountable to you but say na ye to omo so aba ne de a onim say 4 years no obesan ya ba say ye nto no so aba nti obeye careful. This is one of the argument I been mo ye say ye nye sa de but all this put together no one kasa o view wo sa exercise a president shall say 2019 no necessary say 2023 obesan raise and say ye ntwa so say the president ntwa so no a Owoahene meda ase bebre de edi kan ye nchi atiefo na Owoahene ahwefo nyina ye do mase Sompa omo eboa ye pa omo hweye na omo tie ye yensusu ye bebo adwuma bebre na ya na de omo kan se de mo ahye ase enche bia na mba beja ye nyai de ya ahye ase ne ye beye ene ya boy adwun popa community gala no so ene na the last day ochena the last day na the Friday ya draw no and ye been a life wa meboa aha anu ntini ye ka churu bia se ene china de warm up ene ye eno ne ye boja ye ndi se wa amade a na se no anu no enti ye siro bibia se bra befa na teams o me participate no omo chede ye de be ma omo eno ne ye soronko kra da ho bia o be participate a wo de obenya omo mba wini ni wo de obenya ene mfaso e beba so ena community so onso be wini so wona de nti yedi ka se football team ni ye 10 kra na community wono ma o beti am fa forms ni bi mu wini na mu miu na mboko finals a mu wi am o ma chede ambaje community ni so mu free mu so no e wa chede ye de be ma omo na ya chede ye so na se ye ba be yimpuntu djuma e ho e de amam na be ye nkaye dum se ye se be games keke but ye wi de mfaso beba na sesi ya no pay yi me hwe type of my Owoahene boss enko no na nka referendum yesu oni animu a enka na na do enye solution da and to dey ko Facebook 90.7 FM o ko be hun type pass team ho papa na board daddy Owoahene de no ka jo say enye type ketwa and you but what is go Facebook o ko aye o ho no ma bibie twagu kama pa o ye da se bebre o topic no ye very very good na nana ba ke fa de ya no I think it's no ana say ya no adwuma na na ye no na de even say enne de ne aba no ye say benifo say de ne buru aba ne de ye say de egu apaso say de ben me hu ba bia de be fa ofo ne de anenam gu apaso say me ka so ta ne correct man ka ben kwa na mrefi no eno ti no eno ne ye be ka ho asem na ye the other ones na ka say de ono ne ban which is also very important here pa na de ba kwa ne ha adwene say ade we ye ka no ho botaye ne eye kama but ekwane ye fa so no problem ho to kaya 2019 no aye sha ase say ba na omo anyina gitum wo parliament oh that's very good ye course ye the process ni gu akwampa no na minority ne redraw ye na very good because na nya broader consultation one say nanado can say ye busa na constitutional review no aso kan say I will say very careful kwan fa say ye review ye amend we no enye ne sa and dey o kan ba we ni dey opusia say no so betia ye adwuma see e per review na general review say dey nanaba ke fa de by general review say enye mebre o constitution ma by now na o say adwene say be amend ni nyina na aboa na ora as God can say be Saturday ni program o say ye democracy we no see ye tuni abama nipa ana ye be ye panyi ana ye pushi no ona maban so enya dibre bi dia wutimu se o enjoy democracy de pa na emu mo down de bre nkwa na mo bre and this until so be am pass ye nyina enim obi wa sebi ye ne wo hai no on hyede ni bibia wo kra bi kra wo ko ni mo ne mam je no onya koye bibia bia DC BMC bi nwan se tam no onya no ho enti e basa nipa re hwa na amoma anya mena sepo enti the idea ne ya mimomu de ye call process first one no na ya den ye say ye bebiem MPP fan ni pamra NDC fan ni pamra PNC fan ni pamra me independence so me dey me di mini pabeba ana akra bobi ana na ba kefa osimso me gina bi but ye call din na ye call baby ni hu say no the person ye ne say anhwe ya e ba kwaye say aban no said the na akua ka no na be yi nipa no o yi nipa ni ya ne ato mo so aba that was what the minority no mo yo mo free mu no but no kwasem say is a process here build no Ghana person ye no to say America but America process the on person be fam tu be say NDC MPP say na say o ma adwen no person o mo ye nanso so no ekwan a eye MPP for no America for no fa so yo mo ne ma na ne de yenye de me twa nyina ne say e say the akua kan de be boa ne say this say ye jai ma aban no na wa yi nipa so yi nipa ne de ba bi a 3 and 4 bi a ni ahwe ne ato mo so aba
for now no pe where you already and there's a bit in aboa there no and a bit in say a number because say your party be rally behind 90.7 but the bass answer I think say the independent candidates so be then individual also any political party be also be there on a question no mum ewo nti I think say we in the consultation I say brother than say ye can any keke for the sake of time and fancy ya medase bebre yemie ekwan na yetiefo nso emremu 0598 994994 0598 994994 enkomwe nifa edikan nie yeje wadwen ewo ho ene de ewo hen ye momoden se abato a DC ne MC fo no wo mo aba no ye nyina ye makwan ye nkoto so aba bi ana se ye nkoso mo mampani nko a na enyi wo mo afi nso no ye ba ne assembly abato na ye makwan ma ani DC ne MPP ne party ne yankurankura nyina no ye mfa ye ho angimu bi enti 2019 dia ye sha ase na ye pese yesesa mmara no wugidi se ye nkoso sesa mmara no ana se ye man nka ho se dia esitie na enkwa nipa ku bia o mampani nko na wotumi obe point ana se ye nyina ye nkoto wo so aba 0598 994 994 0598 994 994. Good morning. Good morning, sir. Me ba cho udini ba bia okasafi. Ajeba for do FM amen e kunsan masi. Yewra yeda se ma yente wa no pay. And say me na ba ke fa ya adwene pa 100%. E constitution no ana me akwa ma sa be president ni MTN SBC. And this say ya be say san dia. And your constitution na mo ye chenyi na ye constitution dia. Ne be bi o ma e hia say amendment wo. See Article 71 and the here park see but the voice here the here the fata that the here no kuma yenye that the fata na and the emfa funtu bia head man no and any edechiri give me na ba ke fire agree say yes here the constitution na yenkum yie na yasa na no asemeka say we mo ready no so the constitution no ye here say ye review bebrewum e ma ga na timi ko yasa e ba na ade e moye na ko yi fari babiba yasa no na ye the aka de ye adwuma the same thing give me na do aka fire agree say mama constitution na say review yeah that's it and also the Adea. Good morning. Hello, good morning. Hello, good morning, Nana. Udini baby au kasafi. Me pacho me didn't from Port Manso Nadbu director in Nkoranza Town. Ayo, yeah that's anope. Nana anope ye din komo kakra. Aine. Ena mo sande tu mo say bia bia sha kam awo denje kwam mo se ke mo na hono mi kina tie. Enti me se adrava for say enche bia no 90.7 FM. Who say you egu kwana anwa. Okay. Na mababanya change operator ba after o mekana into from MIA. Right. Inti driver say is free and Nkoranza echo edra me che danger care no so bia ni gina no. E na almost free edra direction no e ba Nkoranza bia so no. So who say the egu kwana so pa. Na bia no ye ba be kana at from. Yo. Nti operator no o se na fidie no na ya ba nyankopon adom e tumo obi se no ho aba for de pa mai se be ka to from nti semwa yeah that's ye be koso abo ho dawura ma adrava for national so nyame nhira wo pa na wo de awde ba mu. Amen. All right. Yewra badu e na atene kan no pa ye no di nkomo na o hye ye bo so obekọ akohwe na watu ho na mo ne na waduru ho a wasan afre aba mu no. Good morning. Good morning. Me ba cho udini baby au kasafi. Owoahene bega for mamu nyina. Ya Joso. Ni free Nkoranza fi so. Yeah that's main to opening. Atama okay, ayeni ka mpao. Na eno atama dia de ne se yan se constitution no. MC ayen to so abai. NDC. Abana oba so na appoint no. You no point set you dey appoint on ni nipa. Ekuso ayeke senka abano the constitution na boy say anti-for kura mporo anti-for no yankata o man na yini pase nipa masi ko gina ena ma nka da boy papa kire okwa anya politics sam no okoye enam so ka timamufo na nipa no so tumi na di nkomo asen say o kika mu okwa odu a alo kura won kan wa ru no grass no okọ ndi na na se say ye pese sapa constitution ye say no de ti abo ama timamufo
eyi nipa mo wako aban mu ebe boy me dama se Right. Yeah, that's no with the by. Good morning. Hello, good morning. Good morning, me no wine. Udi ni baby au kasafi. Me no wine chama komoni o Nkoranza ila. Yeah, that's my inti wa no pay. Me no wine mete o tie fo na ma tie o bajafo. Amenia. No ila. Ye bo is nya bas body wi a o minia. Jabola yo ma be kan gu fuma ma ye abasubode ebeba nyame ya adoma fiada na naba ke fatana se a obeyi eni nyina atom nti ye ire nya mfie na atia ni na be koma senso right minia uni be abeze 4 years de ba ye man panike ze nka obe famla kwanso nanka yakwa referendum nanka yakoyi izebi NDC de ni pababa MPP so de ni pababa na 90.7 yakoto muso aba ana assembly man for so the same thing but some of you follow up who say no mo bu ebe ha no first no sanchu sanye enti se abandia betra na banja so a wo ya de a ebe fiti ni party senke de sibia nye ye debia me ba me yidi me hwehwe a nka sa constitution we na referendum na ye de kono nka beboa bit ze me de panto bit ze ye Nkoranza ha se Nkoranza yet fa ba nka betuma ka se e bi aban sumati ni padoso ta bi ande ye nkona nkonkoto e kokoto a e bi an so papa ba bi aban bi ana aban si e kotati manzo a e bi at the same time by millions of some man subama na kokko ha bi because e bi nye cha manyuku na otoso ne president ne so this some man ba de ba ni besi awe ya mpuntu na zi agompa anyi bi anu mampani ti agya sokro bon ni mpuntu abo ese ayi enyo ba kokko na e bukwa koto aba di minia se e kaze de sa no ne be ma awe ya be ha bi ti ye mon peze e bi ti ze bi na mumu yi obi a e la nye e bi a mfa tna na amsi ababeye ebia kaseja anye na so mba be ya mpa nka sa no mba na minu na emisa de twa to ne ze last one I am for be ofra no pay constitution ni de make us on best sama na intro because a fit o mo so atmaze nti minu constitution ni de mongu na enfocus so input yeah that say bebre odi adbe 0598994994 good morning good morning sir udene baby akasafi mi di eduelu yo opani mayemfa untwato na yebesa bankomo we ne fa etoso mienu ti yemfa untwato wa ha no pai musume kwa magelia nda ema yeto MC for ba nke beboaye biche abale eyinu a omele ni ma community for yeso dise ya yeto abale eyinu dia obehu say next time wanye bibia yi a ye nto abalo mano di misume kwa mageno no right